NDC amanyoko ni mu na penyu no na ye communications officer edema wo mu ye samijemfi esquire wo de atudwa ese aban lo ye penyi Godfrey Ebo Adame on fa da dwuma ento ho ni nyina ye reporter Professor Kwabena Frimpong Boateng de baye ye attorney general beka se eni nyina so into de akira enye yi ne ho. Free bra kan so afọ ano hwe obade ababra ho nsem so Professor Kwabena Frimpong Boateng edebetu dwa se aban mu mpanimfo bi ede wo ho ahye galamsey etuo mu no ho nsem abede dwa pa ya aban lawyer pani ya ono ne so afọ hwe atentren ne ho nsem so Godfrey Ebo Adame enso so ni aho anu yi aba wa kire se ensem wa Professor Frimpong Boateng ne betu dwa no oni nyina so bia obetumi ede agina so atwe obi bia so eno nti wabo asepna to agu eno na NDC amanyeku no ewo moment of truth dwumadi abra no ne nsentwerefo hia edi nkomo ena nkitahudie bofotene edema won samejamfi edi atudwa se the assembly dru no enye NDC na enye MPP na enye PPP is about Ghana, is about ye nyina ye nkwa, is about ye mma ene omumma Ghana be no mo ba beto ensuo be no mo ba beto akwaye be no mo ba beto nsase be no mo ba beto nti ye nka ye homom na ye demand accountability from ye mpanyimfo a o ma ba beje o men ya boso na nso omudie mu. We no sade to one mo dimbe pie mu no animu se mo wanya wadwene se wafo ho adi toto ba de abobere asafa no nto pa fra bio. The Jubilee House has become the headquarters of Galamsey. It's become a crime scene because according to Frimpong Boateng,